Adwane ne de dada. Ni patre bi ase di si otunu. Ke cancer fon kire nipa. Ya o me ma se. Wo papa fanoko. Oni. Ah, oni. Na ada. Papa we no so be kume no fa no. Nya wotre. Mr. Obano. A threat of death. Message mama me we. Osi obeku. Abana ya agro. Agro. And our son no movie. Possession of narcotics. I don't know, yeah, the name original hypothesis. Abamba na e paper keke. Bacho na agro na me need di. Oya me ma me. Eh, you ma me nyo ma me. Abana me need di agro aban bacho fa nto me sa bacho. Afa wan se wo ma me. Abana me need di agro. Hey. Agro. What was that for ma me me? Abana agro. What was that ma me me? Jabu. Sane mo pram bacho. Agro. Yes. Fanoko. Oh, mateme. Ah, na get out. Oh, mateme. Agya meka. Ni hwia meka. Fanoko. Abana kuni pa ha. Ai kuni pa. Wani mutuntum se Agya bidie wo. Anu Mo je mi fi ronko. Oba wa se Agya me kutu na aya wo. Mai de bi nua be ma ko uti Obi anu wa le kuni pa ha. Ba ma wa wari a wo ya obasa. Ade ba ne betimi aba wiase. Ha? Wo yire ho se Agya me kutu. Awo ne bi pa bia mu nyina. You die me. Kona ko sa police station. Pata papio to. You die me. Agro ma. Agro. Asa me ma me. Asa no wi. O ma me. One wi. Ade video. Papa mi o. O papa no hwan. Say pata papio to. Emra. Enye de woro. Mommy, you didn't pa. What's me a genima for place here, bet me bra. Never honor se be ma wan show ho so I didn't send be baba. Ma. Morning. Ma den na meditating. Asam no ana hotel. There be a no kra na enye no kra. Eye no kra. Ma me na jeje ne sa ma yese wo wa threaten se obeku no. Enwe yube na meti yo, ba me kra de minim se enye no kra o. Omo ba yeso no ono mo. Hey. Okwesi. Na mama oni o makasa, police for no. Ya ko ha no pre. Omo se ombe yi ne ne. Ndi omo nkai. Na omo se say. Omo se wa threaten ma me no. Oh, enu achi susu ade na tua na no awo no so. Na so threaten a wonku no. So so mu gyan ne man. Se wa threaten ku de wonku no. Aba mra no se ana nsem bi wo ho a ti na oto ho a no wa hwe okasa yi. Oh. Ma. Nse de bia na lot me ka chiro. De ka chiro so na me bra nkasa. Efia. E wo se maami onye. Yinna ye nim se wonye. But me bra nyoma yi a wo nonom ni threaten ya wo threaten maami. E be de no for please. For say omo mecho. Efia ase wonni mu nua na wo ka na asem yo. Me se me ne kasa no pa awia ne anwumre. Mama me ne kasa o. Me ne ka. But ye mom pa se ne bi ombe. Me gidi pa se no ombe ni se time onko ye because what threaten dia onku no. Se ko ha no pa. Hey, oh ya baka so be court kora bebe. Adabi. Court dem mo. Ya me pa ngu. Obi a won pa wiye die. Se wonam kora na hu se etwi ni kora baka se wo de bibia won. Onu mu wota wo dada. O papa nti. Papa ne tan ne ma. Ama ono so tan wo mo. Ene nyina twa kosi awrade so. California. Odiamono. On say we ase. E na hotra o. Ni petitru wo ye na dan ya wo ni petitru. Me Odiamono, me ni petitru. Sami aso me nyeri pa dada. Oh. Na asam na aba. Mi mami ntwa wa no kora. Ade a me kunu eye na nye nti ho abufuo. Me mpese obakasa tenten no ho abufuo. E na ma me de yes ano. So oba wo ne ukunu te ho. Na otimi gya sa agye ne yeso na akopɛ oba no kora ma no. California. Me ka che wo sebe. Kwaku adu ne nyansa na metrimu. Kwa adu ne to ne nyansa na metrim. So. Me tu wei obi ani me kuremu. Sese me wo misika. Na me nam.
So, 19 kwada no kura no. Mo fa se wo ho ye. Onya wo fa se me. Bra ketua. Say wo phone sa. Odiamono. Odi say na me besere. De si ye bia eja achem. Ame sere na ne edun kasa. No makwani nkobe embe akwala no. Kotoliwa. California. Media dia wo kan. Wiase. Ene menyan. Na mamenka de wo makoma so na me honto. Wo ba virus yi. Wo be sia manimu ha. Abobo ano ha. Beka fun a wo ka che me. Na me say he ka che. Me pani na me ka sasa no. What can that shit in the treme? The car phone the treme. So, na me de mani to say me yonko ne kwadu. Ka me akura me chini tum. So, na so me ka kire wo ewi ase. O wi ofo nsa no ahwe onsa. Ka kira kwa mteten kwala ne ye. Oba ne hu ni asem. Na valos wi. Wo se ne wi ni saa, ohun ye sentetia. Na si ne mi kosa. Se ya. Asa mteten kwala ne ya na ese de me de titi wo mu ye pa. See ya wodi ni papa tem sen. O papa atwempena. Sabi akoda. Odidi anoma odidi kosuo na no di twasuo. So enti me de make kan say nya hwe. Ewi ase no mpeni say akola na konsuo na bohina. Meko na makoka kire kwadu. Me ne be kasa na frem. San sa jamea na me kwadu no mama na ye kwadu. Okura me se kosua. Enti me frem na me na kasa. Na yako akoma ne bi na makoma na aduane Ofada mon koma na aduane woni di mo ma mon kyere ne kom kakra wate mo ma wi ne mfra na aduane no na mani nya scobresin wate ebe boa enti wodi amekwa ne kwadu akokasa why wodi amonko Afia na hoye de Mama, boko there. Me ando, we aka na military. He said, no, Mama, akwasi asem na kwasi sen. What bibia? Say akwa principal on so meje 5 million. Hey, and a million be maybe ama me 3 million. You say akatu. And then papa kasa o spontia. Mama pa. Nani papa de say okobisa ne dia. Okobisa ni pa e di kwan so obisa no. Uyemu na aka ma uyemu ya chi uyemu ba say utumi ye nipa boni sem say if you akwesi so na so de du baby so ba onyenyenye kra na wo ba o say if you say wo o papa asem o say asem tu sisi papa on ka bi ma wo sisi hwe o mama hwe de mama de bia mama esu de bia wo susu de wo so asa akwa kofa ba si obi ka chere se me papa be yin se ya kamanje andi da mama kamanje andi da o nti mama say mo say 300 na mama 3 million ta katu onya so de anko we ma ne be ya fia so bia si me go first ga no hefa yes mo me a me nko so awo so ti say Mama me go first ga no ya na mama isu many that's why na me bra many that's why na me bra listen na me bra ya chi no mama hey aduane kra ye ntumi enwa bi nkoma no se obedidi o obi anim ma obi anim mama ne asa metimenya tubi timide mama na mo de asoso efia enya hye se me ka ebusia no ho nti enyina na wase ye kubom wati ti mama ona ye pani mama me fama that's why ma sisi ano mehi asemba kwa me de to enim ne se mistro one me bra one ne nkasa wati efia ne nkasa ye sisi ama me why because sisi ono ne ye ne da so aka o efia me ne kasa o enye se me ne nkasa o me ne kasa na so akwasi asem o kakakakaka e maka
Ba o de so waka mate. Ye yi ne nya de ne bedru fie sei kima. Me ne be kasa. E di se be yin so. Why? Mama ne mesre kwan yo. Be kwa nyime ya akwa yi. Ne patru. Ti de be si bia so me ba na ma ba be say it's me ko ya. Ifia, the story at the mama re. Ne jai ni su na nya she. Why? Baba. Ma. Come on. Why? Max. Hey, me pass can be the holidays or US. Na mun come fag Dubai my farm girl love you. Na come na number US o. Hey, call neighbor. Oh, Max we was schedule. Na se sika do. Unya sika unyi da. Se me wedi ni nyina aye bete se ka hura dia go nsuo mo. Ai, oh, me di me mre Ghana ha. Me di me mre Ghana ha pa. Ai. Oh. Sahama no the other blame red one say isi ho. Isi ho. Oh, Max. My caller oh, love you. So why you are Dubai? Oh, love you. Why nice girl say. Wa no ye abroche de be ba no me him no sa. Oh. Ami Odiamono de say me ni paketo o. Na maka. Ti me wa ha. Me wa ha. Na ncha me ba. Ye bie we ni tumu na me ba. Why? Me ba. Ka ba ko no so amon she pom le me why? What the mama pokuya US or the brem. Why? Ama pokuya buguni ababawa. Odiamono be ma. Me no. Mesra Max, ene ma mi nyao. Me no otumposie na nam. Hey. Ya tumpo. Be kasa adwen kwa osini mubo. Adwen kwa. Ali bobo. Ogege unya he. Oba na hyehyɛ wo sei. Ade ade se onu be wu a na so ni iwu ko. Baby I want the nka ka wo ya sei. Oni ana mi hu wadi na kakra. Me wo ho. Na kwadu. Kasi kope bi bi so wo. Na di wo mu nyina ne se. Wan kasa. Wayere. Cali, California. Ade wayere. We dia wo mesro ma na ha. What the assembly betumanim. Kire oba virus no. Wayere. Obisu agu me so pa akwala ne dead or dem. Na me no so me kan bi kire no pa sanse. Ewiase. Pempo do yemfa nsa nanta. Oba wo mu ade oyo ho ba kokoni. Dem na se be wonye sika. No so oba wale mienu enum enan a. No so obo akonhoma wo ha ne sei. Na virus me no nante ma hu de oyeye. Me catch me kan na kan ho. Na ya na me trust hu say a road of iron can lead to a city of iron. What I say, and due to children ostentatious pomposity, their action normally consider them to be temporary. That's not them no. Come across or them sa oni abanya kwashi. Kwadu. The messenger on say, me wo ba no minim ne so ban. Anya wo ba virus na kam say wi yetimi no ma e fa ohwini mu a e bi sa transfer be fo wasum. That is very ridiculous. Patapa pioto emra ne woro. Emra ne de woro. Kwadu. Anyam nam ne nam he. Sabiti the American. Said the American ti wo penny. Me so me penny. Nyesa obi be kase bia me Odiamono. Na me say wo. Ultimate tunsu no. Na ko sai ahanhim. Wo mu ade. Here dan ya wo ba no no. Ebia wonum wi no so de bonsam de ne be kakra obasakra kanyamsem. Ti kabaya awo mesrem. Monkam adwen mum. Na mom yenko yakola. Odiamono mempene o. Akura we pa many of papa tina akura we di mani pa. Ya yeme no. Nya dia bepene. Obi on just because obe kill me, obe die me. Debi. No dey court. Debi obe die me no. Awo. Dako ye daboni o. Awo ti. Me so obu me pa. E court da ho abobo. Judge ejedi obi. Wonsu gina kire ho no ma. Wo say judge no onim nyanso yin say e court da ho abobo. Ntimi nko inside won ko kan judge no. Ko be chi watum. What I say, the boy na akwada no wotimi nku. Wotimi nye ohwe. Wa kana kwa. So what I say, wotimi nye diu. Etimi me de me kan say.
kwadu yɛne awo nkasa na ɔnte aseɛ yɛnkɔdi akɔdaa no akɔdaa no deɛ adwembɔne wɔ ne tirim pɛ sɛ akɔdaa no ɔsua nyansa wɔ prison wate ɛnyɛ hwee sɛ ɔwɔ police station meba sɛ ɛnya mfa ne nkɔ court na kwadu asɛ crazy no wɔyɛ de afra go tim nti wode wonim sɛ akwa na wɔ police station obi na mete